Abusuafo mu bibi akɔbaba Sogyaman Sika Fie so ɛna Sogyaman TV so subscribe to channel no ma me like video no na share sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nua bi nso nsa bɛka video no bi ne nyinaa atumi adi abom. Yes, abusua ɛna yɛ Saturday ne yɛnhwɛ deɛ ɔfɔ national okay na national yɛnhwɛ setup wei transfer from Sunday special event number 891 mehu so wato 3970 and 70 was at last box. To 3970 we are collect counting weeks 1 2 3 4 5 weeks down no abeto 90 na following week down or the 50 abela pe 90 no de atwa 25 sanga 9 na saa 39 we auto ye no we abesi last box position into we dia o 39 no yenyinim la as a free banker. Yenyi 39 mla as a free banker. Yes, ikoyi 39 na bade ya di betwa double 4 39. Edi entine di betwa double 4. Same setup another setup bi nso ho a ono nso se woto 50 25 singa 9 a owi a yenkotwa 39 double 4 a $2 plan. So twa saa 3 numbers we a owi a osi yenkotwa 39 double 4. Ena 39 no de a confirm ama ye say from aha no oyi besi last box machine owi a machine to win in first box number 39. Yes, no abeto ho. Nti enhwe current ne. Nti oba current ne so ase no abayehye no. Nti event number 3302 no ana obeto 3970 edemaye 3970. Into auto 3970 we yepe. Collect counting weeks 1 2 3 4 5 weeks down no abeto 90. Owie 90 pe onfa 50 meshase no onfa ntwa sanga 9 25 sanga 9 50 25 na saa 39 wonyine mesi last box machine position nti otimi ayi abesi dia ene wose yemfa 39 as a free banker. 39 as a free banker. If 39 dia na ene yedi kutwa double 4 so dem kire won $2. Okay. Na abusua so wo pese wutwa any NLA game emfa ba bia bla Sogyaman bla makachi ha no. Yes. Bla akachi ha na yentwa games nyina mfama kama mesro number si egu ha yi emumu bia obefa no wonim se usika ya assured udi a woni problem wo usika sem ho da bia ye ne ya advert ni ma omo na da bia ye wa ha obi a me complain se we akodi ye we do Sogyaman nkofo ma ntua obi anti bi saada da no na kirew adwuma pa ye wa ha no. Yes. En na kirew adwuma pa nti mesi Sogyaman oba ebetwa game we ho no ma unim se would trading e wo ho no. Good. Nti wo fa 0599212255 sister Selena 0256654614 sister Linda 0246898449 Bla Foster and 0544237828 and so ye Bla Vincent on behwe no matwa ma kama na se wo pe POS machine enso e de aye adwuma wo ye writer ba bia wo bia wo Ghana ha no e na wo pe POS machine e de aye adwuma se de obidi abane bi wo ho no ma achekura no 10 to 15 minutes ubenya osika e de atua ne kade a ene mesere wo Sogyaman me number ni fa me number 0593673300 ofa frame anase WhatsApp me osi Sogyaman uhia POS machine. Yes, baby a wo bia wo Ghana ha no metimi ama won sa aka de hia ne so de beye adwuma sikatua bia anim de hia ne so de beye adwuma na eno so eno no yenhwe your second setup ne the second setup no so ye transfer from VAG West event number 1342 mehu so ato 17 ewo machine to auto 17 no 1 2 3 no abeto 70 winning owi a oma 84 70 machine owi oma 84 winning no serve 65 ewo machine owi epe oso meto sanga 9 25 50 sanga 9 25 50
Nti wawie dia yenkotwe 2 direct no 44.39 44.39. Nti sɛ wobɛhwɛ a ahanom sɛ no yɛbɛyi 87 44.39 na atwa no best 3 ɛwɔ so. 44 87.39 na atwa no best 3 ɛwɔ so. Yes, bohu sɛ 39 owie a wonsan repeat na repeat abɛlape no ho. Nti 39 no deɛ ɛyɛ against 1 to 90. Fa kɔ bi na nso ɛdi bi. Yes, ɛna yɛdi 2 direct asa adi 1 to 90 banka free. Okay. Nti sɛ wo deɛ ɔhwɛ wei no, ɔno sɛ ɔtoo sanga 9 25.50 no ɛna ɔbɛtoo 44.39. Nti wohwɛ first setup na mekyerɛ wo na 50 25 sanga na owie deɛ 44.39. Ɛyɛ free 2 direct na ɛgu hɔ nom kama. Yes, na kyerɛ sɛ ɛno nso ɛno no. Okay, nti ɛno nso woba current na sei na wabɛhyehyɛ no ɛde ama yɛn. Current ni ni. Nti ɔbɛhyɛ aseɛ wɔ event number 3303 ɛna ɔbɛto 17 first box machine ɛde ma yɛn. Nti 1 2 3 na ɔbɛto 70 machine. Owie yɛpɛ na ɔbɛto 84 winning na aserve 65 ɛwɔ machine. Owie pɛ deɛ a ɔmɛto sanga 9 50.25 sanga 9 50.25 ɛwɔ hɔ kama. Nti owie deɛ a ɔsɛ yɛnkotwa 39.44 2 direct 39.44 2 direct. Nti sei ɛna yɛbɛnya for yɛ full game no. Answer 2 numbers na egu ha. Yes, nti yɛba bɛnya 8 numbers per 2 4 6 8 numbers per. Na yɛyi yɛ best 5 na yɛyi yɛ best 3 na akɔ for yɛ 2 direct no ɛyɛ 39.44. Mesrɛ wo ahoɔden wɔ hɔ a twa ne kɛse na ɛbɛto. Yes, na yɛabɛfi yɛ free banka. Mese fa kɔ against 1 to 90 39 no ɛbɛto. Nyame nka ho. Ɔma yɛn kwatente ahoɔden wɔ mu. Bye bye.